atran ya ba se sade papa no kwan ofa so koye no omanfo adane no ti krata afiri mampani atena ye aba be kirem doko sanso na NPP aban edi dwumadie fufuro bi aba ye fe no performance tracker na no na mami bi cha so performance tracker no eye rodoradansem enkoa asoye hwe Ghana apomdin sam so eche se endu na aka temaport no nyamnya dom wo makoyi bi afiri onom ukobrim not mensin mu a wo mo abra moto ene pragia ene ehyen ayedi nkeche ewayi ase wo ma bra saade no eden ene kofa saade we ni na bai fa wadwentra fa 0533898915 0533898915 text message and WhatsApp ya bekin kan dia money die kwan so me din adikwaku anin kusi buadum information centers ebru aduonum kwadusia ebi obono mantemu ebi wasantemantemu ana dodo na ewo epoye mantemu Eastern region ensam no ni nkyeremu ani ni fitiase eni Ahenkan FM what wasum enane na sadi bendura ena nsam bi di ahim ewa abefu tentamfidie so se wokọ snetfo akatia kwanchefo abedi ekire Dr. John Oforitin Grind papai anu ankasa de abase adwuma no nya biem snet adwuma se deputy director no ompe entiaban ngi na adwuma na enu na amafo bi kire se papa ya waje adwuma die eyowura asafo mafo ne baya yama na adwuma ya ntina ama papa ne gya na ocheso ntumi ni nya adwuma ocheso na ni nya ho ocheso bia bibia akoso ma ni nya ho enti ensem na kwakwa ese bibi na asi ena papa no ejina so ena osi onya adwuma ne biem eno nam so amasami ken krata afri wonma ehwekutawdie so ewo Jubilee House mampeni atena ye ababonten krata ne babonten no matwere atifi no ese Deputy Director General Emma Snit awe free office atifi sam no enum no mo kye se krata ni muni o wom se ya wom ma hunse nsem bi dia himu abafu tentamfidie so dia him sa woman saka videos ne ntwere ya wodro wom atena ye mampeni atena ye onomo a kire se ase owura Dr. John Oforitin Grind adwuma na wagyae se Snit wamo panyini pa otua no abedi akire no de ente wagyae ne se eye wakodan suban boni bi adi eno na krata akire se womo kam obi ateno ase se jaya Dr. John Tin Grind Ofori wagyae adwuma no enye bibi boni no akwakoye onkoye fumso bi onkoye adiboni bia ene nu nti no magina so a ana wagina so se onya adwuma ne biem onkoye bibi boni bia entomo kam obi ateno ase se Dr. John Oforitin Grind a wagyae na adwuma se Senate phone pen fo no baako no onkoye mfumso bia na eno ana mo kyeremu se de enti a papa yi agyae ana wa free office fo ana de enti yi na free office fo no mo se Director General no Emma Senate no ene se mampeni na nado na so de sine ni so se opeso ye nsakraye ewo na mamu no mu enti sansakraye ni bi ene so ohhehye ne mafoforo ye ne baako mienu bi eno na ka wa ama sansakraye no akoka na eno nti ye na free Senate for atena ye se penyini pa otua Senate for ano na enum no mo da Dr. John Oforitin Grind asese beye vinshanso ni amampeni ma na adwuma so onye no wabo adwuma papa obetumi aka ne pensions akaya amba Senate for atena ye anom dwumadie mu nina no Dr. John Oforitin Grind hu bo mu bi entomo bona ba so danase enomu wie kwa no mo se omo ene adwuma wo mo danase ene sompa odi abesom oman Ghana ene NPP aban nipa na nsa shakrate ase eye kwanchefo panyina ohwenkutawdie so ewo mampeni atena ye owura Eugene Ahen ono ena nsa shakrata wi ase mentoa mensam so yi meko enzamfufuro ma na eye apom na eye aban ya mu nsam ena mewo na aban mu nsam no ene se NPP aban ayese odin hye bi eba ya hye no eye performance tracker na se akwakwa ese satellite no enti adwumafo awdro mu ya aban adwumafo no performance tracker yi eno ne edi bedi machi anano si ne ebegina edi ahwe obia modin bo sade ete o ya adwuma pa o ya adwuma hunu o ya adwuma bone o ya adwuma fon ana o ya adwuma eye enye ebiri se achimuda MTN office on ma main road a eko ayi achimso aduro coupon ne mpotem no eko o town yakọ block no ya twam kwabrane so oba ba ye wo mo ye ayi gato se den dan to no mo enya de bone
nanso munya ready ene makotwa amene no makotwa kwan to no mu a omanfo ntumi nkoma ya pa kwa to baabi entanu se no performance track yi ye dididi ngrofo atia ne behu se ade amo ye nanso ni mfaso mo ho ene mabe pa kwan no mu a na se performance track no amo aso ye hye ansa no ye didi aban adwumafu ani achi ye didi o machi pa oye cheche ni performance track yi eduachi ye se wo ya de pa ana onya de pa oye nurse ni doctor ni na eduachi oye penyini pa ema kokobot na eduachi oye penyima DVL na eduachi tase adwuma bi aban de ama ose ye no performance track yi eno ne de hwe se wo bo homoden a ne abo aba so oya de fon so a ne atenetene ne atu gya kakra na ne wa muani aba ho so na enu na Beatrice anan a oye kasema fom owura John Dramani Mahama ne campaign team no oba bonten kire so sa performance track we eyalo eyandro wom de bedada Ghana for NPP aban wom de say ya abato bedu a bo hye ene nsama nkase epiepie fi omutum ti say bruobe no na omo keka guo wa ento no oba besi oso wa hu ni kura wom na oka che Ghana for pain say sa performance tracker aban no adan na di o san hye na ode aba no eyantro pa deze wom fa me ya de bia na ada eno me de bedada Ghana for entumo obi afa na kuma nkodi sa performance tracker no echi na yentro nkwa na modinam eba beye. Say that it's a vote catching gimmick or it's just calculated to mislead people because there are too many lies contained in that tracker. In fact, we started exposing the lies some hours after the tracker was launched. And this morning, government itself has come out to admit that true to our, accountability, 67 lies have been deleted because many citizens have detected it. And so I do not know why this government has set a very low standard for public governance systems as we speak, because one would expect that in accounting to the people for the period that you've been in power, the least you can do in an era when you are having to have the highest inflation rate, in an era where unemployment is highest in 40 years, in an era where pensioners do not have access to their invested funds, the government would at least be candid and will show some level of amnesty. But they just baggle lies and everything, and then they put it in a tracker in the hope that many rural folks would not read. They will set the agenda. Oba Besia Beatrice anan a oya kasama former John Dramani Mahama campaign team ena madaruma enidium mote nene no mentu amensam so mekọ apomden ho asoye hwe Ghana apomden sam so omamu yarwa nina woma sabi woma dwum ka omo a obi na mohu ka no de nsa boso pan adwum yade asoye won hwe apomden sam so womo hawa womo enema yo bebre onomo obi onma una onga hwe me twi Jordan na mata na ekọ ngran emia mona mobre sangofu na no asoye hwe Ghana apomdizam so eda wo mabam eyo modadwene ye de ensa atene obi so a ye nkọ wo ma hwe information so ye nkọ wo ma ehwe enuane so wo ma hwe apomdin so wo mu na ehwe wo mase ye o yarwa ro no bebre ebi wono a eno no ewa nipa no bebo wa be na wotwemiensa otumi bo wane nani aherete na aisa kurugu die bi eno ne fere sama wa tuberculosis TB eno nso wo hono ye o yarwa bi wono ma eno no HIV eno no nyanwa edo na oba no ma ko zo beguo na wo sen no ye o yare bi wono ma gonorrhea ye o yare bi wono ma syphilis obema na badwonjom na so benden ehu ye de so fa hudwane ese yarwa na eguma wudo bebre na yare bia ne sunsuanso eni hu a eye ye wo yarwa wudo bi te se etridi yade malaria kum ni papa wamama ya tiase se don enitata aduasan bia 30 seconds bia no etridi yade kum akwada baako ena daku bia so ekum nipa beye empem miensa 3000 etridi yade no ho hene papa no ho hene pa enyarewa bi tese tuberculosis sesei eno so no ho hene pa ene enyarewa nemu yarewa udro bi no eno nam so ma sade beye betumi aboatu ase e wo Ghana na yakun tiama sa yarewa we nina no yatumi atenetene no na nkofa ntowaso emre omanfo nti enam so ama so ye won hwe Ghana apomdin samso de omuti kopempem ya wo musa konya eko bi a ye from Global Fund GF
wɔn ɛyɛ so sese na mu kom dia ɛne ɛbɛboa mu nduro enti nduro no wɔn kra bɛyɛ containers bɛboro 400 containers ɛna bai wɔn yi bi ɛna ka bie ebi na ka ne na sitema port wɔn ntumi nkonkoyi sanse wɔn kotua sika nkoyi a nyaade ɛbɛfiu kra wɔn yi kakra ɛmɛka bi ebi na ka na ɛkyɛ pa ɛna ganafo bɛpusu wɔn kakra te sɛ nunu ɛna wɔn te ne kanka na wɔn akɔ wɔn ba abɔnten sɛ oh containers ne kakra na aka wɔ hɔ no aka bɛyɛ ɔhane aduɔtwe mienu 182 containers enduro nko anegum aka kakra yɛbɛyi timunya botre na no ɛna wɔn bɛhyɛ bɔ sɛ oh nyame bu efiada wɔn ba koyi saa enduro no de afiri hɔ no ɛno na so yɛhwɛ Ghana apomden nsɛm so de aba nnɛ sɛ wɔn tintesi otufom a wɔn nsan fam tekrama ɛmfa oh wɔn hyɛ bɔ a wɔn di so papa wɔn di so pa enti ɛnu a sɛ de wɔn bɛka yɛn no sɛ efiada ɛnu a wɔn bɛyi no ampa krata ene nsɛm ababɔnten a okɔ asoyɛ hwɛ Ghana apomden nsɛm so a Chief Director Alhaji Hafiz Adam wababɔnten kyerɛkyerɛ mu sɛ ɛnura wɔn kɔ Tamaport ekoyi enduro no emu maako edunan wɔn akɔyi mu maako edunan containers edunan 14 enti aka kakra ɛwɔ hɔ no mu a ɛno nso wɔn toto nneɛma sɛ de bi wɔn betumi akɔyi de aka no mprempren ɛna owura Hafiz Adam ɛsan kyerɛ mu sɛ wɔn hwɛ no mu sɛ ɛnkyɛ bia wɔn ba koyi emu maako ɔhane aduosia wɔtwe 168 containers enso de afrim na aka kakra na afi wɔn koyi de aka ni na ɛno na owura Hafiz Adam kyerɛ sɛ container na wɔn koyi ndrogum no ɛnyɛ haban ɛna wɔn de koyi modaroma ɛyɛ sika ɛna wɔn de kotuatua charges no na wɔn de ayi containers na afiri hɔ na ɛno na ɔkyerɛ sɛ saa 168 containers no wɔn mantua sika kora na ɛnyɛ 17 million Ghana cedis nyɛ spaatoa. That so far, about 267 containers out of the 435 containers of Global Fund commodities have been cleared from the Tema port. They include bed net, antiretroviral medicines, malaria medicines, and injections, as well as TB medicines for the 3 vertical program under the Global Fund. We have about 168 more containers left to be cleared at an estimated cost of approximately 17 million Ghana cedis. And this includes non-medicine commodities like bed nets and rapid diagnostic tests. Today, as we have already been told, 14 containers of health commodities comprising 10 containers of malaria rapid diagnostic test, 1 container of malaria injection, and 3 containers of malaria medicine will be delivered to the Ministry of Health for onwards transmission to the warehouse. Eni amuti yei eye penyini pa okọ asye wɔn hwɛ Ghana pomdin nsɛm so atope no ɔka ho bi owura Alhaji Hafiz Adam no krakra no na ɔkyerɛ sɛ o enro ya wɔn yi bayi nyame adon wɔn bɛfa nsɛmtwerɛfoɔ so wɔn afa na wɔn amomate asese Global Fund for ɛne ɛho kikan na ekuaku wɔn ka bi wɔn nyinaa no enro wɔn yi aba emu vaccine emu deɛ ɛkeka ho no wɔn de na bɛpete akɔ Ghana fa na baabi a na ɔmanfo no enya so mfa so nti ebu on ma eye tridi yade a eno ne ya wo ho vaccine de na aboa kama ntontom ka okra osie ntontom hwe nyame na ne no sheki afin so enyarewa do bia ka kan tuberculosis eno nso ehu aduro ho ayi HIV nso eno nso ehu aduro mo de bia ba enti won be fansem twofo so mo ma fa so mo betwi fa so ne enya dwuma no mamo na omanfo ni nya nnuro no kama ne enfa ndi dwuma ye ntie dia no so Chief Director Emma Ministry of Health ekafa ho. Acknowledging that the investments in the health require a multi-support, both financial and technical, we pray and hope that the Ministry of Finance and its agencies, like the Ghana Revenue Authority, the Custom Division, as well as the general public, will continue to support our ministry, that's the Ministry of Health, in delivering on its mandate of ensuring access to quality health care for the people of Ghana. Let me state, for the avoidance of doubt, that we have read through the media that Global Fund has suspended delivery of vaccines and medicines to Ghana. This is false. It is not true. Global Fund has not suspended its support to the good people of Ghana, and Global Fund has no intention of suspending support to the good people of Ghana. We want to thank you so much for the support. Ehonsem ena muti ye Ministry of Health oko onoma
Chief Director Alhaji Hafiz Adam ena madaroma mote nene no metoa awia pram to be Akan Kasiebo 1000 ewo Ahenkan FM what wasum papa no adwenchane fa 0533898915 0533898915 text message and WhatsApp making kind edi amount etiefo beka ya ene na wotwe pepepe ena kro ba ko de achim mama so achim mama so ewo brim not mensin meche abrem empeso aso ewo poema ntem ya ene na wotwe pepepe ena hyenkani bi wato nananom onsedo enti abusuafo ye na yi ewo mama so the backgrounds wo mu ye edoma ba sanze droba ni no odom ti edoma ba pa uwu na nya bremponye sana che bra be boy na edoma ba papa na eno na ahyenkafobia wo mama so kire so wo mu enue ye odafo mi wo mu na na ye droba djuma na se wawudi a ena san de a wo mu nya bibi kakra na wo mu sampa wo mu do no adwuma na no oya no so wo mu feel ni pa enti ahyenkafo mienu bi e wa chema ama so wo mu ye omadwen so wo mu de ehyen ebeyin kache kakra utwi kakra no pagya ka no na ne na mienu ahwewem kakra ibu on mana ka no wabona daga na wapagya ka ne to on wo mu yin kache kakra no mu de ka ne twa mo ho a enti adobafo mienu gitum se yebeye ni yenche yefunu no efunu na da on se adwuma no ye ni na okon so akanye pa enti ba ku din kan koyi nkache ewaye nase onne owie asomdwemu ena okoyi ena ba ko so bai ono no kuta minibus bi de trotro de mu wane bi pa ena akoya akofa kai abesi viviona o twa no ho oko na obi so talo wonte sa apan ena no so ma fans omafo na atwa we aye nase no wo mani ba omo so na driver ni de ka na benum se twawo na sambeni afide nipa mno ye koya sa ka no de konu nipa ni mu no amamefo mienu wo mo nan condemn to grabu baako abeto dwase ne nan ye twa sanze nan no wo de ayukura kokoya enyi atete apansam baako so de amunu wona no ko ba bia de wura empabo mu no eno tifre so amunu wona no entina kwanhyena no odin amanipa mienu wo ma be disable ewo achem mama so na abreho papa na sa won asem ne sa asem yesi yei enam so ma brim not district security council dissect no wo mo afre enhyiamu na wo mo fre GPRT fonso eka ho enam de esi wo mama so nti eno nam so ema wo mu na jepene ye se atanta de esi na no enene nansa wo mama so nti sandia efiti na ekoi ma oyefu nya obi se nipa no mpo na ye praga ba wiase a owu a ma obi amfa praga nkoyi na sese mikoyi keche ehine nimonyam eya adwembone eya adwemfi emfa so bi ama ma obi ankoyi bibia sa so obi wu no e driver ni neza driver ni the whole Ghana ono kwa nanim ka atwi a ma obi amfa ka ensi na ye nase ewo brim not mensi nim so de kokoyi nkeche ewo nipa na ye nase so obi wu na yo kada driver rider na zo kada rider no otumi twumoto a de moto no na so ntem twi enante kra mo obi anko na yase se oye okada rider ndi me di moto koyi nkeche na yase wo nam papa na nu na DC ma brim not me che abrem mansi no anampa so no so onumnya fowre mo nana damte ena o twum se efiti na ekoya wo mo peso mbehu obi a so okuta moto okuta bicycle okuta abobo ya okuta pragia okuta ka se adentia nipa na wawu no adwuma na oya no nti midi koyi nkache ewe na yase wom so mo chi obi so ye bibisa obetene kakanka se kaka awiabo a eya Nano Edwada Eshia as a bambo for na a putipru meeting na Eshia. Abusia for Adia Esi na Otre Wie, Ewo Krobako, Mama so na Asafim, na and Sessa ABC over Libya. Na Miensi and Kankre, Omenia Konya, okay, video no, the BBC say no one back to me video. Nti about to Prusa Eshia, where she passed na the security issue at home. Eshia, the DSC Hopi, the GPRT for Shia, Yakama Kakusi.
say adie no efi na na me dan na ti ye pese e be ku bio sɛ obi ewu na GPRT fo se ɔmo kɔ akɔ ya amane enye no nko ye koyi emu okadafo ho ni ebedi achie ye kosie fun ye be we no ni nyina asi eba saa sɛ ebisi a police for do be family kwa ye do be ko gina court a prosecute ebusuafo eba saa ma obi enko peke phone sɛ ɔfrɛ ebi a DC ana ɔfrɛ pani bi a ɔwon kran na bi etisa eba ye nso kyerɛ sɛ ye ntimi entu ase a ese ye nkan ni wachi a ɔsi agro na de na me ko ya ma me mia ihu nu kana me ra entina decision a ya take no to na ko ma me sɛ ɛyie ba na ye de moto ɛne saa nneɛma ne ko yie mu ayi ne yɛsrɛ mu hu bi saa wɔ mo lateral area no ne ade a mo ma ya so nti mo ma ya so a quickly police for be ba ho no ma be ki arrest and 17 no nti we de adwuma na efo kra o brem not me kyerɛ abrem ne mpɛso aso na ebia wo nkwaten ebia wo ayi kontenase ebia wo baabi te sɛ prankese na krobia wo mu wo brem not na sɛ obi awu o driver ni o kada rider o praga rider o abobo ya rider na wawu na ya dedana no na obi nso de saa fidie ndia besio odi yi kache di o de don't worry abusa pani twofon ana hu onipa bia o no tumi twofon fre posi bra obi yi kache e wo funu ase obi yi kache akire funu obi yi kache akire funu bra ye ba ko chinipa no sisi a no this no aya de pa sanze unyansa bia ni sadi we mu nyansa bia nim se obi awu na yi anna asemo na de obi o twa photo nsu wa mo nkofa photographer se me na no ndwa mfoni adendia se obi awu driver nti me de car na akobubu bi nam kwa tiano no yesi abra saade no wayi ase e wo bremu not ha enam de wi apram tobre akan kase no esi ketewe sinya dodo awura me de esi me mfhwe se menya omanfo adwenkyere ba kumienu bi a na me de ato akase no so e de amawo na na kwa mo abo chensa Blekuma Central as usual e de dam yopo chia Dr. Baomia we say monitoring the news from Obuase so or share news ne pa happy growers birthday nkoma George Kwatin Adenta communication director ma NPP youth wing youth atebu or dinja kese kwa mano pa me dey see me ko nipa baby wa meni na nipa baby wa meni na me producer wiei ayo hini Jan ata aka the original super duper osofu Jack ono ena e producer me sexy Didi ono so edimi ko Facebook live Billyman or a technician on duty me din edikwaku